Ade bɛrima no adwane agya wo. Maame ase wonim. Me a mehwɛ wo a sɛsɛ wadwane agya wo. Maame ɛnyɛ sɛ wokɛn. Ɛyɛ akora maba akora me maame ne me papa anim sɛ maba a. Nso asɛm no ha wo. Ɛha me. Na wɔwɔ kuro bɛɛ so na wate ne tunu mu ahwia akɔtɛ. Pakyɛ baabi a ɔwɔ no seesei deɛ mennim baabi a Na no na wode ba me hɔ no memɛhunu baabi a wɔwɔ ama wo aba ayaa. Maame wɔ sɛ. Woba no memɛhunu ama wo. Maame. Abusuafoɔ. Mehyia Boakye. Kwame Boakye mehyia menim no Ashtown me nana efie ɛhɔ. Tu hyia ne dabɛn. Ɛno deɛ menkae. Da biara mu hyia obi. Hwɛ. Ee, wobae. Yo, kasɛ. Mm. Wohyia no, yi abɛn mu. Na mesua adwuma akyɛ. Akyɛ, yo, kasa. Na me ne no nyɛ free but na boy bi wɔ yɛ fie hɔ. Mm. Na me me friend ne paa no no. Na me nana te fie hɔ nti na me friend no na me ne no didi bɔ nti boy no adamfo ne. Friend mpratwe mu anaa agodie mu? Agodie mu. Mepakyɛw. Okay. Ɛna saa Boakye no nso, ɔno nso n'adamfo ne Akwasi no. Nti Akwasi ne nua yɛ engagement. Me nso na meyɛ decoration, mesua kɔsuae. Na wagyae? Mewoeɛ no na megyaeɛ. Adɛn na asɛ wotwa w'ani kurukurukuru saa? Ame. Nsɛm ha. Kosɛ wate. Kyerɛ mato ekura agu. Nti boy no. Boy no nua no frɛ me, boy no Akwasi no frɛ me sɛ ne nua no ɔbɔ kete ne reyɛ ayeforɔ nti memmra. Ɛna me nso oo yɛayɛ yɛreyɛ adwuma nti yɛbɔ decoration no wie na mehwɛ na ayeforɔ no ba deɛ mɛka akyerɛ madam sɛ mereba seesei ɛna mebɛtwa asi hɔ. Ɛna boy no nso ɔbɔ kete no madamfo paa no no. Nti mebaeɛ na ɛhɔ no yɛyɛɛ biribi awie ɛna ɔse ɔpɛ me anɔpa awia no na me nso oo. Me nso menim me mmarima sɛm yɛ na mese saa deɛ meyɛ. Lucia na ayɛ virgin. Oh hmm hmm maka bi ahwɛ but na ɛnyɛ biribi saa. Ei ei ɛka esi yɛ de no hwɛ ei pɔkɔ abena na ɛde asɛm na ɛbi ɛso yi obi a bɛrima dwane agya a waba show so. Na sɛ champo yi sɛ wo na interview no anaa deɛ ɔyɛ no kura me wawa bɛrima no ɛwɔ Ashtown K100 Mr. Champo mienwie yɛ Mr. Champo yi sɛ mani pɔ so yi nyabotrɛ ne yɛnwie ɛyɛ ase ɛyɛ asɛm aba mama ɛfa ntinya me papa na ɛfa ntinya eti nso si ana ɛyɛ dɛn ti ɔka kyerɛ me sɛ ɔpɛ me no na me nso mepɛ sɛ mehwɛ ne deɛ a ne su ne ne ban ɛteɛ ɛteɛ ti me ne ne tena for the 3 months ɛna mede ne bɛkyea me papa nso me papa me counterpart no ɛna me ma papa kaa sɛ memfa ne mmra ne kɔɔ na me papa na ɔno n'adamfo baako ɛna me papa mbusaa no baabi a ofiri ɛyɛ sɛ ne ofiri Kwame Kyiame Akoto n'asefoɔ ni bia asan Kyiame Akoto asefoɔ ni bia nti maa yɛso yɛkɔyɛ adwuma a Mondays ne yɛde da funu ka ho Mondays yɛnkɔ sɛ yɛba Monday a Tuesdays yɛnkɔ adwuma na waba yɛ hɔ ti o menoa aduane a mea na mama no bi adi yɛdi wie a na kyɛ sɛ ɛgya twa to. Wodidi wie a na sɛ bi ne wakɔdiw ne wakɔdiw ee awura wo nso wahyɛ da na aba yi o. Ah, me me hyɛ da because. Yɛ deɛ bɔ akyerɛ. Ma Na na ne ne te he. Na me me tu wɔ me ma because ɔsena de bia me me kɔ adwuma me ma me ma me 5 cedi from Kurofrom to Fantini town. Ɛna me papa so te. Na saa tam aberanteɛ Kwame Boateng. Ma. Na wɔyɛ de adwuma. Mepakyɛw na ɔtɔ tiles. Ah, na na wo no aduane ne wabɛdi na owie a na sɛbi eku no waka watim no wadi wagu so. Ei, mo ha adwene o, ɛma ayɛ na ahwɛ no a sɛdeɛ wɔteɛ no na n'ato pɛ mu ɔhye ne mu ɔhye yee abaaya ka no kora kyerɛ wo maame wate ne na yɛyɛ akɔm kyi post ne nyinaa kura maame dabura yɛ a wɔde akasaa no ne mmerɛmu dua. Wonim mmerɛmu dua? Ɛne mmerɛnkɛnson. Wɔde ba abɛhyia wo. Aba oo, sei oo. Na wɔde wo kɔ Abraham hɔ. Wate? Ti ka nokorɛ kyerɛ wo maame. Kwame no, na ɔyɛ obi a na wɔnom wii. Wɔnom nsa. Wɔyɛ nipa teatea. Ɔnyɛ nipa, ne mu ɔdu ɔtia kakra. Ɛneɛ sɛ neɛ na ayi ne kora ɛnhyɛ da nso saa. Ɛsi ateateafoɔ na yɛ anaa ɛso wa. Anaa wo se maame yi w'adwene nyɛ saa na woka no wo tiri mu wa. Pakyɛ daabi. Okay. Na wɔyɛ wo kama. Oh, na wɔyɛ me kama. Ayo, abaya, toa so ɛ. Nti nyinsɛn no meba nkwa na menim sɛ menyam. Na menya me menses ɛfa ho. Nti menya 4 months no, ɛna meka kyerɛ me papa sɛ meekɔ efie. Na me nso makɔsosɔ me maame mu. Nti obi na kɔbɔɔ me maame amanneɛ sɛ ɔnhwɛ me yie na menyam. Nti me maame baa na ɔse, "Aba, wonyɛ?" Na mese, "Ma, menya me menses. Nti menim sɛ menyam. Nti yɛmma wei ni ntwa me kora nokorɛ baako metwa ntorɔ kyerɛ me maame. Na mese menyam. Nti ɛdane ntɔkwa wɔ me ne me maame ntam. Edidi mu ara na agya sɛ afuo no pie abɔnten. Nokorɛ baako, me maame suo me yie. Ɔma ebi kɔɔ m'ani. Sɛ akwadaa a wosua adwuma a wakɔte akoto mɔndo. Nti ɛwɔ sɛ megyae adwuma na metena fie. Ma na ɔyi so MTN bi. Yɛafrɛ no, afrɛ no, afrɛ no, afrɛ no foe ɔyerɛ firi system yi mu. Ɛna me maame ne me papa yi ara na me stepfather. Maame sɛ adeɛ bɛkyɛ ama makɔ hospital asɛ sɛbi sɛbi mpere adeɛ asɛ me papa ne dii me maame kɔnyemeɛ. Ei. Na makɔ gyina me papa kɔn so. Ei, aba yi wobaa yi o. Mama mama because manka deɛ ɛwɔ mu a ebi a ekyir mo kɔte ekyir no deɛ na. Ɛbɛha. Ɛbɛha. Nokorɛ, wokura nso akura bodua. Wa Assemblies of God ni aba wobɛyɛ wakura bodua ne hyenapo. Ɛne abi so kosua wo so wabodua nso. Mo asɛm no nyɛ ntiantia. Meyɛɛ Why? na. Na sɛ wade me agyina Me faako. papa ɛka sɛ manya akɔfa aba awie. Wontumi ntome ntwene ɔyɛ. Daabi. Ɛna agya, mese sɛ mewo ɔbaa deɛ a, mede ne bɛto me maame. Mewo bɛrima deɛ a, mede ne bɛto me a me papa. Na saa time na boy no wɔ Mama, wayerɛ firi system no mu. Wonyem yaa. Mama, ka me nana na ɔhyɛ abɔn ɛdɛm sɛ wohu abɔnten 15 years da. No 1 cedi kwan ne kora 10 pesos kora menni bi wɔ ne Aba nsam. o, broken heart. Wonyem yɛ naa. Mama. Ada ɔyɛ ne dɛn? Ɛna nka ma mene de natempo na menyɛ anaasɛ menyɛ no biribi na kò wɔnyina saa Anaa adeɛ no. wosusu sɛ bi a sika ni hɔ a ɔde bɛhwɛ wo nti na ɔyɛ saa. Mama, me nso meyɛ obi a menserew. Wode ma me deɛ a, fine. Woamfa ama me a, na mete hɔ. Because yɛkɔyɛ adwuma ba a, na sɛ yɛde body no to mpam a, nokorɛ yɛ baako deɛ ɔso wɔnya adwuma. Sika ne yɛbɛkyekyere hanky no, ɛno ne yɛgu agyi. Mo a modeda funu no. Mepa kyɛw. Ee, wayi o. Wayi o. Boy o. Menka Boy saa o. da, so ɔso wɔnya Ye, sika no, ti ɔmmra. bebrebe a de bobɔ me maame dea no, dollars nyinaa no, mo sane. Ah, mama. Mo sane. Mama, menka nnada o. Rashford, evidence o. Mo a modeda funu no. Menka nnada o. Sika ne yɛde bobɔ handkerchief ano no. Menka nnada o. So ɔs de ɔse wɔnyɛ wɔnyi sika mfiri handkerchief na no. Ɔmmra. Mo sane ne nyinaa fa. Yɛsane a, ne ebi yɛ de coins 50 pesos. Atum. Ahyɛ mu because ɛkɔporɔ. Ne ebi obi ae. Ɛyi na mo de a, ɛyɛ korɔ no. Ɛnyɛ korɔ no, me deɛ. Ɛyi, ɛyi dua bɛ kun. Wɔbɔ. Hey. Timi deɛ nokorɛ, mema ka nokorɛ. Mema ka nokorɛ. Ɛdeɛ nana. Because obi funu na ɔde sika bobɔ adeɛ ano, mo sane ne nyinaa na ma fa. Wokɔ afa tɔ nsuo no mu, wokɔ afa tɔ nsuo no mu ne nyinaa mo dea. Nti ɛno na na wode hwɛ wo ho kakrakra. Ti ɛno. Wo kunu bɛdwane agya wo. Na mayi. Na yɛ sɛ me nso na obɛsɛ sɛ manyini. Na biribiara na wɔsɛ mekɔka kyerɛ me maame anaa me papa. Ɛna me nso menya me menses wɔ me papa nsam. Nti na mentumi na mefɛre sɛ mɛkɔ me papa hɔ sɛ da ma me sika nkɔtɔ pad. Ɛfɛre. Nti ɛno a nti mekɔ meyi a na yɛ sɛ mehwɛ a na makɔtɔ pad ebi a mmienu. Na de agu hɔ. Na mede agu hɔ. Ada menni bio na makɔ me maame agya obɛdi m'atam nso so na wɔde ama me. Nti maa nyinsɛn no mu a me maame, me papa, me maame nso twa fos. Nti onya kɔɔ hyita na wayi. Na me papa nso so so adeɛ bɛkye a makɔ aba bɛgye bi a 50 cedi. Na me nso so deɛ nta metɔn popcorn, mekyekyere popcorn 20%. Nti saa week no mentu susu. Na mede saa sika no agu hɔ nti deɛ me papa de bɛma me no na mede aka ho nti mekɔ a Children's Hospital samina o sɛ deɛn a na matɔ na mede aba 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 abɛgu hɔ. Mama wamfie ama nnɛ last year first December na Mister Saki nyaa 8 years. Last year December na me ba yi nyaa Ɔba no nyaa 8 years. Mepa kyɛw hɔ. Wonte bɛrima no nka. Maame dabi. Ɛne ɛsɛ ɔne Kumase ha. Ama wɔ meka ba. Hey, maame, gyina ho me so ɛ. Toa wo nsɛm no so ntɛntɛm, woagyina faako akye. Yɛ ma wo kora wia ma me bɛɛ nyini. Ɛna me papa sɛ saa deɛ a, akora de yɛnkɔ wia ba, yɛnkɔ srɛ ba, yɛa yɛhwɛ yɛ adeɛ. Nti akora no bi de ne to me papa. Ɛna meyɛ nti akora no ɛkɔ sukuu a me papa na ɛbrɛ me bi na me maame nso ayɛ dɛ abrɛ me bi na me nso metɔ ne nsuo wɔ kuro from traffic. Mea anɔpa akora ne kɔ sukuu a 8 cedis, ewia ɔba 7 cedis, anwummerɛ 7 cedis. Nti nansi me papa yare bɛda hospital bi wɔ na ɔka sɛ aba mahu boa menim boakye nnua baako ma memfrɛ no nkɛɛ sɛ bi a obɛnya boakye number ama yɛ na mesi yo ma ɛna megye number yi na yɛfrɛ na ne nua no de number no ama yɛ ɛna mefrɛ no ɛna mefrɛ no meka sɛ mehyɛ da to m'ani yera te sɛ deɛ na mesɛ boakye mepaakyɛ wo sister na ɛde number yi maa me na mepɛ obi ama no ato me tiles ama me. Ogyina phone no so saa bɛɛ 2 seconds a kasa yi deɛ asɛ obi a menim no aba na ma yɛ din aba na ma yɛ din mapɛ wakyɛ na mesɛ wapɛ makyɛ wonim me papa fie woba fantinita wobisa me madam a wobɛkyerɛ me ogede fie wonim m'adwuma mu. Ɛyɛ deɛ meyɛ sɔre na akora no ɛnam sɛ akora no me maame abɛte no ɛde ne ti kutwi first day ne deɛ kasa kama. Afei deɛ kasa kɔ akyire aa nti deɛ ɔbɛka biara na mafrɛ me papa na mama me papa ayɛ awɛ deɛ ɔbɛfrɛ me biara na mama me papa ayɛ awɛ. Nti meyɛ a na mefrɛ na mehyɛ dɛ ka kyerɛ sɛ nti da bɛn na ɔba abɛhwɛ akora no na ɔma no 50 pesewas de atɔ aduane adi sɛ ɔbɛnie ɔsi mɛba deɛ ebe deɛ atwam ne nam sɛ deɛ atwam no deɛ maame na atwam. Abɛyi. Mama. Ɛyɛ dɛn na wobɔ odua asɛ wasɛm? Mama mefrɛ no biara na na wɔdidi matam. Mepɛ frɛ mepɛ frɛ ada ɔno nko ara na awo a wɔnhwɛ ba ɔno nko ara na awo anam sɛ saa. Sese aba no nya 8 years na akwadaa no ne sika sɛn na wadi? Pakyɛw 1 cedi koro oni bi da. Hɔ na de no ato school mu? Me maame ne me papa na mmea na. Sese ba a wobaeɛ no wobaa sɛ sɛn? Mebaa sɛ mabɔ dua no masɛ nu me ho sɛ nka mɛdane. Ah, na sɛ nea wonim baabi a wɔdane dua? Ma asɛ meto m'ani a. Enti wopɛ sika a de bɛdane dua no? Ɛna ɛno aso. Ah, Abrampa, munyi bɛɛte ma me. Ah, aba. Mama. Wabɔ wo kun dua no woba ha na mema ma sika kɔdan dua abranta pɛ sa no wobɛɛte ma me. Ɛhyew paa nsɛm hu ɛhyew paa. Wabɔ bɛrima dua tumi anya kukuduro abɛtena TV so sɛ meme nye sika ma anafa kɔda ne dua. Mepakyɛw dɛbi ɔka ɔka. Hey, aba yi. Mama mama menu me ho deɛ. Na kɔpa bɛsia kɔda ne na asɛm a wode bɛhyɛ bi. Mama dɛbi mefrɛ ne nua no ne nua no nim asɛm no ho bi. Aduabɔ no deɛ ne nua no nim ho bi. Abra mpa nso yɛde adeɛ awenare wei deɛ kyɛn ee gyerɛ ano ɔde ne hwan sister boy ne sister wɔ ahoma so no ɔno deɛ ɔno wayɛ ndɛ. Hello. Hello. Sister maa hɛ. Yeah, yeah. Medɔfo na ho te sɛ yi? Nyankopɔn adom o. Paakyɛ wo nim aba? Aba. Wɔso ɔne wo brɛ awo Kwamboakye. Ah. Na ɔse akwadaa no anya mfeɛ 7 wo brɛ a ɔni ne kaprɛ ba da nti wabɔ wo brɛ a ne dua nti kɔpɛ sɛ moma mokɔ dane yɛyɛ ndɛ wo brɛ a no so yɛnya no. Ah, me nso mehu no. Eti adua no nhyɛm no ɔnwu. Sister, me nso mehu me bra no wae 3 years na ɛkɔ yi n'ani sei n'ani sei. Gyina kyerɛ sɛ edua no nku no. Ah, sister nku no. Emo. Sɛ nsɛmɔne na wɔde yɛ nti ɔbɔ ne dua ɔnku no. Mate mate ɔba pa meda ase. Nsɛmɔne na wɔde yɛ. Yo aba wakuma sɛ edua no nku no nti me deɛ nyɛ me na mebɛpɛ sika mo akɔda ne dua saa asɛm wei deɛ nti nipa ne sɛm da nti ɛɛ wobɔ dua no sɛn? Wobɔɔ no sɛn? Ɔdii kan, mebɔɔ no sɛ. Na wobɔɔ no wɔ n'akyi anaa n'anim? Mepakyɛ mebɔɔ no wɔ n'akyi. Ɔnni hɔ na abɔɔ no n'akyi. Ɛnɛ week na mefrɛɛ no na mehyɛɛ da ka kyerɛɛ no sɛ Mister Sackey yare o. Ɔno ɔse ɔnte aseɛ sɛ mede me papa din de ato akora no. Ɔbɛyi wo hospital. Mepakyɛw daabi. Ɛna ɔpɛ sɛ akora no wadi ne thousand da. Mepakyɛw daabi. Nti yɛ sɛ na ɛhi sɛ ɔde no ato wo papa. Mepakyɛw ae. Nti ɛno nti na ɔsɛ ɔnhwɛ no. Waware anaa? Mepakyɛw mennim. Nti seesei no Wofrɛɛ no na ɛyɛɛ dɛn? Yee, ɛdeɛ asɛm ni. Mefrɛɛ no na mesɛ Kwame, mehyɛ da ka kyerɛɛ no sɛ Mister Sackey yare o, nti wo deɛ ma me just 5 cedi na memfa nsɔ sika no so mfa no nkɔ hospital, mereba. Ɛna ɛdii bɛyɛ, ɛbɔɔ bɛyɛ 8:30 anwummerɛ na mefrɛ no, mefiri traffic bae na mesɛ Kwame, obi a ɔse memfrɛ wo no, na ahan wopɛ frɛ, me nko ara na mawo ba a menhwɛ no, mɛsan kɔhwɛ Kumasi dwom, wɔn a mawo wɔn monhwɛ wɔn ba. Ɛtɔ so 39, na me so yuu, na ɛhyɛɛ me abufuo. Na ade nsuo bɛn? Na mede me kurom nkenkansu. Nkenkansu, a wofiri nkenkansu? Mepakyɛw, me maame na ɛyɛ Asante. Mhm. Wode nkenkansu nsuo bɛn? Nkansu. Nkansu. Ɛna deɛ ɛhe ka ho? Ɛna antoa. Ɛna deɛ ɛhe, wode deɛ ɛhe siili yɛ? Ɛno ano no. Ayo, eti wopɛ mmoa no adane. Mepakyɛw. Mewɔ bi mpo anka memma wo. Mr. Champon, kasa ne yɛnkɔ.